Sorry. What we are full pa. Apple, we are full pa. What question my phone? It's a dear chino. 7 previous. Would 3 years this way? And wouldn't be a country or say, over the other country. Man, shed us a machine for. I said, you also be in a shear. Mr. One said, what's already there knows a gawy. Come here, Dad, you know who they may have made. What that we are fool. As I met from a casa, so was I a fool you. What that you know, and as a wood. Me was me my phone, what was what other carriage? I said, I over there, but you know, now I do not call them there. Now, they I'm wondering, who's I know you could die. I didn't tell me control. So, what do you say? We are dear. Say the public now about you. Would you never go so called Cramudia? Any power, what you tell one who can't run up of you? Someone walk. And what is all I'm about? And yes, sir. And yes, sir. Nessa would it to me, a chance, yes, sir. Only one man, Eddie B. M. B. The Squam do the first one. Minimum, I'm do the fact. Back here, I hear you. If Papa Ben, I shan't would dry a small woman in area. Ha! I am Banty. I saw. Mirror. I saw Pasula. What do you be? Oh, Nami couldn't for Papa be crashed. I again. Couldn't do answer about what I say. Wouldn't go over Tabo. They say we are four. Answer about what I say. Wouldn't go over Tabo. You'll be in how come I say? Have me for me. What are we here? Oh, Banty. Oh, Queen. Mammy got someone chill. Oh, bow only bear money. And you want to say who couldn't make one? I said, catch us, we couldn't cry at me, couldn't you? And this your fan and thank you. I want to bear. I have fear. Who shall be a gunner? The sea to say, Ghana, who you got? Tell you why, Queen, oh dear, watch out. Me go so make what do you car? And you know what do you car? They said you are well, no. What woman training me over quite? What woman training? What I mean, Mr. Do be quite. Someone can make cool. Ah, now, room at Johnny Milku. Eh, you're sorry. What fellow? No more than I saw. Why not in me, sir? I saw. Watch it. I think David Gabbard, Queen, Mr. Me feeling fine. Assembly. There you are. Ah, puis, but we all Bobby Dia. Brother, I don't know. It's a Wait. Obe nkwa no akope apetashi eyegu ni yam no obe jimi no ho ha. Aiwa. Le wadaro ma yebi na pese ni na kai tipa mu na. Ye sa bi. Ni sese bi akonya de do tina so a na ye de ade so na so a. Nya de dafo. Isanse kunu mu sabio enua nyina hye wonsa. Sabi emo nyina da ensuo da kunu nyina da ansa na abetu sabi nipa so eda na sa ni ma we nyina wo hwe a ne tese nya de da fom to da ko na oye mmobọ so ba ni be am ba ya we de asamtie bi na me be tu ani so mu ese bi a me shout tintin ni ko su na de tin sei de cha we fom adecha we snow adecha we so we wuda ha ya de bia bi so okura okọ ketefu na dia otimi da ya fu na eda kwafu na ma odi aduane tu aduane kwa utimi bi da so ukakakaka obeka mi se wo okura e body ku ya na mi se wonye sebi e ka bi nko ba tan wo bi obi a ho na mi se mi sire wo Nimsa ahini ya kunyede ya himwega nenso nka yinya sabi bema edwabe ka ho a ka wo be du ama bra wo bre bi akọ no so asue bi ama okom adwo na mo se no su se ka wo ye ni sanka no so beboa
Oh, this one, a more Kumkura, whom you crack him out. If you want to ask for fun, in here, or the fire, now so their fire. And then I'm saying, but I'm not the soon, really. I did, yeah. I'm going to send Paco. Could see him. What's the matter with your papa? Oh, the two of your papa. Over catch him and say, Missy man may get. I could say, me, could he? Me and I may bet 2 years. Near Matsemen and no. Eddie kind. That's not so. Near Matsemen is a may get. You know the catcher is the Missy may get. Now, and some days, you know, and yes, say, Bema. Yenny Bema or Tiakunya Sutina Phantom is you. And yes, I net here. Oh, Benjamin Mr. Woba, now when you mean about the dream, Quanya, your breakfast, and some days it's your penny for my sibling. Now the catcher is the Missy man may get. And yes, I'm an animal train. If you bring Tina, I'm an animal chance to be a yacht at all. What was me? I'm better now. Because it is yet saying, okay, what in a beer, see the other boy. Oh, dear, this is the enemy to buy. It is to see you see me yet. And fuck, I say your banner, Tigan, so not them and it is just Nananum, and your Duman Kuma, any mistake could win. If free to take a mega. It's in a net, and a coba say, bear mantis won't tea, and a name of it. And you're not correct. No, can be certainly. The other to be a semi upon the year near port. Then sending an animal Jack. Make a toy, and Yemen and maybe so maybe I saw a test. Oh, I did. It's ready. Koswa sere wati. Oba de woni mo nyam ene sere. She aprebia se mi huwa. Na Germany je. Na eya mi se min kasa ho. Abra. Ni fusi. Pewasa mati. Pewasa pa. Ekroma se ni obi a chese. Me pena semsel. Ai. Isn't it was Sao. Tamasem. Abra. Oda wano ase wati. Se mami kancho. Se ahofe ya aboa. Anka ye jata. Se nka ahofe ya aboa kese nso a. Anka me meka se wo yo so no. That's it. Hey, Abna. Wo de John Esresu. Na se Kofi no na na hima ka se acha. Meka se ye wo na aye. Come see. Right. Hey. Abna, o je den. Betin. Betin wanju Abna. Chede oche. Che. Nepa.
no ya. Oh, Bakri. oh, na me zuma be hawo. Enya hwe. We de watena ben so mi musa se me so we de se Oh, bi no mai. me yi me sai. Onante se. Nana we de the kasa e bone. Isan se woni tua se afuo yi a Ampon. kwahye ni. Ma bona hweboda. Waye na adwene se o kyekere me se agumachi no wabɔ me yam. Usun aka che o se kan wa no tu. Saa na me mpese me de mmra be hye me nsem. E ba saa nanom be bisa me. Che le ba no wo bɔ ho amane. Eti ni die kwan so da wuruma. Di batu wanim. Na di obetimi aya afa ho. Waye di aboa me. Ate saa de a de meye no. E fa papa makuni. Bakri. Nana. Ayesi wo hu se mpanifo ku due no. Yo se bi mpredua se mpanin se empu na mu abede anje no. Ye mfa ntu gyanti aso. Saa Emfa ntwa afiefi. saa pepepe. Kiti wan fa ntu gyanti aso. Na se bi mpredua sa beden so anyina de ma mpanin a mpanin nim ko obefa so a obekora ama wo. Iti me so menye pani a me hwe ha. Ebisa me ntena fie ma se fi anye den. Enfo saa pepepe. Asem mepe ne poma sibe metu ho an. Pia. Na mahu ba bi nsusan de bode ho no. Pia. Ka akoma to yo wate. Ma tira na. De wanu ase. De wanu ase pa sanse. Adia. Ampon eye no. Na me dwene ho an ntiase. Na se mu si ye. Wo turi nampo. Esi mabobo no no kase o minua hyede kafra. Au, Ebi ama nhyeda. Kraw. ba kumpo. Ontu ne nan si ho ba kumpo. Me no me nya da ade kura akọ no ko bisa se enti wase obi ade. Obi ade de agiye ne ye. Na de wase me de. Odumi si no no kwan ya na yire ne de me fa so no. Nana. Na me di mani na tu krom ya mpanifo. Enka yi waka ne saa. Me ji wudi minim so betimi aye. Onsi ho nchen kra. Wonsi ho. Aye me nwanwa. Wonsi ho. Nse bi mpredua se mpanin se osuma akra bo na wa ani akira apede no efei. Wahu. Bien osuma kuntunu no. Na se wa ankon odade fidie so a eno nso bedu no enkrampa na osesa. Wahu. Nti abase dia na antwa yie kra. Antwa yie. Kwa kuma to yem. Wahu. Antwa yie kra. Se ni se hunti. Ampon. Ye no na se na amene. Ampon. Oh. Matira na we de mesre kwan. Bakwen abotre na na meka. Mate. Wate. Mate. Se bi mpredua so timi no bi nya ano baba ye anase mutimi nya asempa edipa se nka wo ne sikan. Ni aka che o se mo abonto ye. Obi enu obetu fu se wo ne sikan abonto ye. Aso wo mtrim. Eti de meka no ma abonto ye. Wate. Mate na we de medase. Mate. Mesre kwan. Mate bakwen. Oh, manifio. Manifio. Oh, bakwen. So di odin ye bakwen pan so we de wa ba bebi akon pa. Ade se wani ka anko. Abna. Enti ka me koi. Ana me ko duru fie. Na nana hema busa me a. Obu na ka me ka asem papa bi na ache no. Na ku pa sa na ote. Sese. Fosu. Abna. Fosu e ma tu agu nu suwe. Ona ope. Umu no yi. Efa na wu se e ma tu agu fosu so. Na wa asema wubusa mi yenti kromu ha. Hwe. Ameka asem ncho. Omu se yi mfa adihie abusu. Na so na hema na ye som no. Onye ndi paketo a o. Aboa no pekokwa ya na odi no twitwiri sie. Wate. Wo be pebe ma sabe enonyam woni mu a ebi be kan fosu. Wo de wa hwe. Sho se menem na wa wa fosu. Na me
Mawari ɔde ne ho. Me no mmienu paa hwan. Ɛna ɛnmunyam bɛba ne mu. Waka asɛm o. Na fosu. Na wo fosu kwakwahwe akwawe. Ɛna wo bɛpem na akɔtena. Ya abena. Yɛka bi ati o. Na fosu onye bɛrima bi a wɔsɛ wo te asɛm ano. Bra bɛ na wabo. Fosu. Tutu aha wani na ka asɛm. Fosu. Minya mo ani na hɔ. Na fosu deɛ ɔmmoa wɔ abrabɔ yi mu da. Wate? Mo ani na hɔ. Sing. Mesi deɛ mehwɛ wo yɛ akora. Fosu. Ada wo ti mu ha. Wo se kra ya. Ada wo Mewa. Ọba afa na ti. Mama na wadu mo nso e. Ede na na mo tombo at na mo bo wo. Awo fe de ofa na ka. Me da se. Na mo fa na ni. Baby. The same choice me o se so bo afọ. So ti ate na metina. The baby say ya baby a uchu. Ana e foto. They're very effective from. Oh. And I'm going home. Oh, they do not cry, yes, sure. Nana Quincy, Pacho, the Chiao. Bam Juana, Pacho de Pacho Quincy, the Daroma. Your Baba. Your body or Damakuma Sopa. Now, maybe I tell you some minutes now. And I, when I buy idea, I'm a bit who you're sending to women. So they are who send me in a baby. You won't cook. And you what? And you're not a baby. That's a oh, yeah, cook back with you. I will fear no one to me, fear to throw bra. Let's also was to grow up on tea at the side neighbor. Bewa. Oh, so we're full of my brain to wire. Nese pema kura wasi suso boso warrior. Wusi pam be catch them me. Se me baba ena no ya ofe ena woni gi ne ho ena woda wakoma so. Wana chira sa de no. Wana chira sa de no. Ya tetew. Pani ni ufie. Se ka se pani bi di wanim ena ko mu de nsa edi nka bakura be sra me. Se ye sra me baba amwa warrior ni ma hwe usuban ahwe dwuma wo ye se utimi do se untimi no se ye kwadufo se wo ye se and some na kama memwaye no baba pam senya asema kama de se cha power ni so bia febe ni so ko uti na so kwa uti we aso kwa febe ni so ko sa ni bade ha wo sa e se wada ni dua e na omo ahokwan na ewo bia fe so gbowura me bo a wa sa na mtiti wo sana mteti wo enyo ame ntreme nsa wo so ade a menye bi da ma menye bi nkyerɛ wo me kontinue ngofo hwɛ me ene asua me nzame babɔ brabɔ ne a ye hwɛ me asua me okwan bɛ so nibisaw akete sia de anka wo tena fie ya besere wa ware mpanifo nyinaa ahia etutiri nsa fɛ osi wo se mi kunu ni na edo akwa ware ase o trese ma ware na be fa ofie du akokwa abrami ni mu hu hwe wa ma wonya de twato ade a me mpese me di be hu bi ene ne waye no o ti aso ameka kiro
wote ase ameka kyerɛ wo ɔho adwa kata ho sie obiara ka sɛ n'ani dwuma wɔ sɛ befi bɛka kyerɛ papa ma papa mɛka kyerɛ papa ewu ka kyerɛ sɛ ɔno amɛka kyerɛ me wɔ ho na ɛde na ɔno atim bɛka kyerɛ me amba yɛ osia otwi moko kora saa ba na na mu se saa na etwi moko na mɛka kyerɛ wo yɛ ntɛm dɔko na ɛwɔ hɔ ntɛm na dɔko mmem dɔko na ɔno na etwi moko no bɛdi ɔfa foforɔ mempɛ ado ampɔ Uncle, what you say? I don't know that one. Yeah, what for me? Aye. Go now, go. Maybe seconds. Ampon. Matu infomobo. Na mpanisi sabi mpredi asa. Emusi anko kusie nsra hwawia, kusie mpie me hwawia. Ati kire ne sei. Bekwin aba me ho. Odi asimbi aba betumanim. Ni nyina ne sei. Afu a okohye ya ugya ho no baaye. Bekwin de enso ekan. Bekwin si odi ya woni mu sei free sei na afu ehye yen. Sabi producer empani o kasa bebu obi se wo de body to gym na se ehye na wa mon kontine se obehwa a body ewura na dwen se wa hyeda se o hye ni bidie efiri se obofonfom mutuo ekum okuani kraman na okani na mban bofo na nka bibi ankyere sabi obofo na mekwani na nka bibi ankyere na kwani ne dwen se bofo na hyeda na wakum ne kraman odi ya woni mu pa ampon ade na wontimi men bekwin enka bibi nkyere no Ejase. Edase. Sesebe. Bekwin tu ana mobile ho. Na so wantina so a so de bebo me. Sesebe ejase ampa. Onimde. Ejase. Yeti ne se. Yesi ekom. Ejane me. Ejase wa kasa yimu. O kan se body e wuti je me se hia. Ye to aso no de wa na oni. And the mekan se body na so wuti je me se hia. Na hye ye ne hwie enyi. Ena hina no so ebo a wo ye ne hwie a enyi abo. Sabi bako enyi onu nko na mi ja me ko hye ye no. E hye na afu. Ade nti na onu nko a esi mi kon so chinchina atwan. E de na me ye. Ini hwie a me ye. Afu na hye Mintimi san kodudua no ba ni nyina na ne kyan ya ma no. Edie no wope. Odaroma. Ampo. Ne wo ka no, anya ne ka no no. Se ne wo ka body ne se ahye no. Wo modern tu anamo se uhwa body na ahye ne kakrempa body ewura ne behu se nya bo apayo. Na se bi mpre bia se hina no nso na wo ka no. Ehwe ho no a anya hwi kwa no. Fa ketua bi nyinya wanim kire ahina wura na se wa mfa ketua bi na se wo se ahina wura hu ni na se de wo wanim a bisa na obebisa wo do be kan se abo Na nya jisi na nya bia no efo no ko hye na wana me bo sese efo ahye na. minka sa Na de wo kan de wo kan sa na kire. Ampon sebi ewomu se wo ye oba ahema ne bade se ba se wantu anamo bi anko bekwin ho a odo ho asem be hye ni tirim ahina no wanka hwe ankyere ni wura wo hu ado bi se wo ahina no kasa abodo na nye so ani yo wo asem no no na so okina biem ampon bekwin kire se ekapa bibi kakra fapata no oni se efo wa no oni bi da baabi a no akase we ahye a enya hwe chabi no na ntwie kro no wo wu a na ni da so asa oh hana ba ko wu a anya hwe odi adu ekronkron no abekekere ne wre ampon Na jase. Yeti ne se. Di mi gina no ho na mi gina. Mintimi piti da kopɛ enuma ne nua ba ma ahye no envivi. Mini de meye. Mini hwie a meya fa ho.
Se bi ono nkwa na nefo me ehye ya na. Omo mofo hye ni nyina wan po na we si mu aba me ho na so de koto na naja se nim se o me pa che o ma na so o me bisa bibi ma no. Ade. Me pom so me sheda. Me sheda se me hye defo no. Ampo. Opi nche na mpani se ano bebro e ma ba to. Na me ka kire o. Enfo ani nto se yo hema ba nti se bi mpani se. Wan sane di nani tu na be me so a. Aboa bi so wo se e wo mo re. Na just ye Ye tiko me mo ka he. no. O kasa ad no o kasa won kasa ye. O tiko ye tiko mo he. Me dia ohinba ohinba ba sem edi mu e okrum ha. Na nka sam kwa no yenka. Wo hye afo na san hye. Wo ja oba fie sei. Wo de ye hema ba. Fane se obi na sa de o. Wo di sa se bi o kafra nsem hunu wei. E na ba hema anim a de na nka abeka ampon. Wo de make no wan sane di nani tu na be me so aboa bi wo se. E ka wo mo re. Na just ade ubo mi dia na. Ubo mi dia.